until say judicial committee of the regional house of chiefs no ebe wi asem no ide mi say ohine ni Brekum abusua no bi apagya hene nti abusua no apagya hene bi so abusua fa so say onti ase na be de kokot nti se obetima aka se hene wo ho no ana hene ni ho no di se ba di ase no awie yo ne di kan no me ameka say me o sa hene Asomaje Mansa bi am to so mi Brekum konti hene sanye sinase hene ne anasu ano hene anosa amankwa we me ba onusu ne wofa na dim se akonwa so me ba nso no so sanye mpapa nso na ko ba me nchen a chese mabatu yi ti asem kase ti se mitimi menko amintimi nyimfa obosra me ti no se onunso man bambi na nsem nyina ne se asem de bi wo ho ende meka ne sisi ama wansa nyina sem be kaya busumi minu ye chini ni ye galamsey demonstration so yempe galamsey wo Brekum mi di mo akotene pa iwie ye no mo hwe ya o man nyina Brekum man nyina gitum iwie ye no di adechi ya pe na kwajofusu ende me call court say maboni din wo galamsey num nti osamba me high court sunyane peska pe lawyer fo eyey me kan se nyame ni munyam ni Brekum nyina se bani munyam say ne dadie e call court madibim say no e tweska ma kwajofusu say untu amfama madibim nti ni Brekum atadwe ya tede ba kun ya nti obia nya nadwen se galamsey no obefa ne hodi ti asamba kun da ne to so minu question na obisa me no so bekaya na be na meanings ayini de bi to say na akona busuan no sebi o mu ne si hini si o mu busuan mu ne yi adehye yi ahene ne ade no the petition ekoma regional house of chiefs e wo sunan ama omo the injunction ebeto ahinsi eye Kofi Asante ene ahinsi no so fi say tama ase no ba ya omo ko Kumasi ba ne sebi o Kofi Asante ahinsi no na the injunction to so say tibo hwe ya dana edi ye peje Kofi Asante Brekum ano ahemfomien sape no koy acting president wanko because atane the injunction abre no wanko enso manko info mensa pe no koy which say the mra ye adwuma nti regional house of chiefs nso no sebi o ho na ahensem nyina no ye defa so mbeka ya da sebre pra sebi ewura nyame fa na kransi da sebre di bi wo Supreme Court no ye pagya no sunya ansana Brekum nti se odi hin na se regional house of chiefs for ni ma enye adwuma se registrar grow se free regional house of chiefs or reportuma regional house of chiefs nti se omodo ye wura nom e de injunction atoso a me ne hwan se nkwa kugina nti manhumi a free sa injunction na regional house of chiefs e de bae no if you say ne ma eye hu kra kese ne say ye two panel no na transe no mo de injunction etoso na se wura nom de injunction atoso a de na wo ti na mahu ye ho no de pese di mra so ye di asem no wie na kire say asumasi se Kofi Asante dibim we dibim a ye de mra na di adwuma there's rule of law in this country mra na di adwuma mra na kire say we na dibim a ye ni wasem na mo mintimi tra onko na mra no sebi o mra no nya di wi a de na beka ebrasa na aka no nyame unimo mra mra so nti na yanko e me se Brekum nyina Brekum fo nyina boso mu nya rishim se ne omuhu ye no mra na di adwuma ye nso ahini no ye uba himfia ye wo
judicial committee ewo ahemfie ahensem bia na ho ne yeka saa nso na wo kana ahemfie na anye yi how call regional region so the same judicial committee the two panel say am no ka say ye two panel a omo de injunction so he am the substituted injection e bai na say the way nyina ba na oni mumra beda na wako uko na say mra na chiwa unu nyame na kudi e ho no untimi nka say we na kan say because oni mumra unse mra idi ni ntibe me shebrekum man nyina abose normal course no de until say judicial committee of the regional house of chiefs no ebe wi asem no ide mi say ohine ni brekum ha we wie na say regional house no ka say ye wie see dia my asem e wa no yo press for madam ase no kure bra nana hema amia hene a otosumie no ye nana hema na opasumdue ade mabirikomman ofa amamre kwanso ma ode da sebiresi akondwa no so oma ahemfo no yete ho asese famra kwan pepepe enana nam se na mma no sabere akondwa no mma no honti mara anti ase beni ahemfo no bi no de ye court eye be de abusuan no court abusuan ba koye no eye nana no ma ye wo fi ho ana ye fa asem no kodie de ntia fa asem kodie se eye sabere nana opomba sawruku no na ne kuta hene nana ajimanjawu the footballer sa na no ye atipem hene obirikum nana osunsia former IGP and ambassador of Israel so Magana sabere no ono na me nana o say amankwa ni di achiri o modena ka asem no na asem no ni na echi no ekọ aye sunwane house of chiefs ye di asem wo ho kama bra ye di asem no house of chiefs no de junction order cho yes say apaja da asebra ye ne kwan say ye shefa aninti ye di mraso nti no ya shefa da kopim say ye di asem na ye nti ye ho ase no ya nye basa ye di asem no so ko wanchi ye ko sama na house of chiefs for so nam lawyer bi abede maaye na nkrata asem nye nti no ye ko wanchi high court ma be di asem na de maaye high court abandi maaye ono still abe wanti ase ko supreme court asem no be di ye no ye tena asem ma be di asem ma asundwie bae ma be bua ye bem asem ma mekan eye abusuafo ba asem a bene mmaro di ye no busuani bia ne ho bonkuro busuani bia ne ho eye adehye na mefi asokore baaye no bia ne ho bonkuro eye ahemfo no ane ye bonkuro saa bere ne menem ye aten benkum hene menem hwe benkum akunwa no efise na benkum hene eni ho nti menem boa ye ma di na na kire ye boa date esi akunwa so ane nyame ye na adoma obeye atem present no dinimi si sokura obisa na no abehu amane ame hu ya medini si so enti asenwo ya aba no mede mi bumra pa nti se ne busuafo badi akọ court na court de krata abade me said the first no ya muso be ma be de order to yes say yen na ya nhye no ne ye tena se to ebu ase di ase no kosi se ase ni wie no eno sa ase nkoro na me fa so se da da sibiri si so no da sibiri wani hene no di hene no ka se niema bebire wo ho a ontimenye nti niema bebire a ontimenye no nti no ya ma ai atem present
na wusunsia former IGP ono ne ye acting president ede maaye be mfie be dumotwe nti o yada se be da kura kunwa no odi ne ho abegizete no na ye breakito abi nti de mesre se brikumman nyina ibenya abotre se de ba kono da se be de no nya abotre bibi biansi ne ye famra so pepe no den hwe na we se so yam famra so na edo ni mra so de mra no ne be kasa nyeme me da mase ne de ayo no na sema se be de court krata bro na se wa obeye de opa sebi mane ewumi be de mra ne ye adwuma na me ade me mumra no so se dise ni minnim so kura bi ka kire me a me mumra so da efise mumra so amra no obetwema so nti obie no so sene mra nti se ono obebuso a eno enya me ma sema yo no na sema benko abusuan bi apagya hene nti abusuan apagya hene bi so busuan fa so se onti ase ena be de kokot nti se obetima ka se hene wo ho no ana hene ni ho no dise ba di ase no awie be di ase ni wie na court no ka se ni odi kunwa no ese se odi na mra bi anchechere na ye be kwa kwaso no na se mra so ka se onsi fama mra no be si no nyame ni be si no me sere de se Brikum ye pasun wie de asisi ama so no ani kurukuru so no aye obehini we di asem we abani moja ohwiegu no ye sere nyame se Brikum fo bia kana komanto no ye ne nyina ye ni mra so na asunwie ne be de tema ba bia se wo mpene we de mpene na yikitikiti na asem wa wuni a woni no koba no se no be ya obitima transfer mana yi nti ben ye nyina ye nya abotre ne hwe ne court no beka ne court no beka na ne ye nyina ye tie court no ka se abusuan fa na be pagye no be fa amamara ye ne ho asem court ka se wa mfa amamara eno so abusuan fo na beka na ese beka na nananum so abom na be hu kwampa be fa so asonjie beba na ndie ne mesre de asonjie the meka na se Brikum man bebi akondri yenya abotre na mranya adwuma ye wogidie wo abam ye wogidie wo rule of law mra se die eyi huhu yesi na yachi na nasabi ankokasa kojofu court no sebi nyesika na editwae mra na mje dibim nti we nso court ya mfa court bia se Ghana mra na chese ahensem bia anko regional so chiefs ekodu ona se omo kire se asumasi o maintain na dibim nti na busanfo no meme ye busuani meme nsi hene entu hene nti abusanfo no ye kire omo se abusanfo na de asem no ko regional so chiefs ye de kona yibu ama omo wia bebi o de betu bia no ye bejatu na so biaba wa hene sa menti ho ase de sebi ama so biema court nso se na esudu nketi aka no obia timi court na ko du court na court beka no na ye fana nti regional so chief no kasa wie na ye kase see na ko ya itachiri ye kase bengu na ko ya good ni fana ko ya good na ye nyina tachiri na so bia bekum fo munya abotre ne sisi ye nyina na se no wo court nti mu wie court na ne be furu ma ba bia yeso ebebo ama yes nti ni asem aka se da Brikum se nse mesi ye nyina basa ye ama ye yenkoso na sunje na ye pe no ye hwe na Brikum fa ne ton pe fra ndamas